Otumfuo to sa from na opa ewia enumre anadu de so nipa meba so yi yare se man fa no ko ni me say anso sikaja ne santeman am dan na chima nwura Yeah, do TV ya da money adidi ye tie ni ekonua ne mo ya da money adidi o bo aye oya be wi aye bo aye because I do TV tie say ye frem tie say ye tie nsem papa apu to hwede nkwasafo ne kire na wo sesan adie na wo wuni hwe adu TV na ye hwen de upe biala nsem papa yi news papa yi agro na upe Doom TV. Yeah, you do. Yeah, na mo akuya samwe. Kwa bibua. Kwa bibua.
Nana mahai na ifie ne apomu etise Nyankopɔn adumo yo mura wadaroma atwema Nyinasinase enne mpango beka se aya tadwe yatede enhyiamu yi ase ne se edika obusuapani wudi so ya frame obusuapani kwame obusuapani na jobo ye tuntum nko ya se kire ne se ye kin se bra ya nana ani be wu ya ko ni kreative si epu obi aya obeseni tu si nyina atena ase na ye nyina ya du ko be nkom se ko dai na ne hojo ama ya fa ni tena akonya mu ya di betu Otumfuo ni ye wura ni kuma ye wura so aya ni se yake ma wa ma ya kwan se ne mura no be science ni se ye nyina ya bomu ya ba be hia ni bia ni edini padodo wa he nyina efiri atwema Nyinasinase ena moyi modesia obesi bibia kire ye wura ni kromu de atadu ba wa no obi ekebia ni tisisi nana de be ya review asem papa de eye sanity wura na eye de na onana no modoso nenso odesia fefe yi mko ye tieni se brand base ya na ye wura dawroma asiko yi hwe bibra wa nya de na hojo ya wa ye papa nso wanga se wabebu wo ho animu ase ewo Otumfuo ye wura ye hwehwe mu an hwehwe mu we ni ye wu se ojo ni asem ko school uni school abori degree kama university sabre yo accountant ya oye na buma kama nti na onu no se fata ya de no bre yura se baya ni bia ni niwa mbacho na mo ya busia bai ani Otumfuo na ya niwa na wadaroma nyina ya yakom munyina mo akom sokuro mo akom ayo akomfo ena nyina ni wo nyina ena eso yo na wadaroma yewura eko na kura no be se ni a ye ya branch fefe yi be sense akonya ne betu ya nana mu amansu bia ni akonya so da wo chere so na de mansu semo e nti yetwa se ya ife mu na wo se ya ade ni ten tie ma yewura aseti yewura so ada ro nso ma ya kwan semfu obi emra ni wani mu ya on pesa ade kura ga da wasa se mansu bia ni konya so de da wo mu akwa kira na de mansu semo na eba se nyame ada ro ma kan iti kwa mu saka na wafase edi wura mbacho wafase pa ni aba odi mechi ni ba eba yo wedi ana de wasa kama de na na soko nje umra ntibire mu na yes na ifie ba yakono na kono pa ani na nya asem yo ni nyina ye na no wadama edu brebia si yi obi se ya obeba menhia na efa bi nso ba ha se ye twen ye de ni wura mu a ene ne de besi ye be kanta monom ne ade mu de ye se ba ye mu nyina mu ani mu sere fefe kama abusuapɛ ne wotre kene se wa ye ndutu ya mena CPC ye tia mi di ka kan se ni ka kan bi se ya konya no manso ni mpanimfo na betena konya no so ewu konyina mu antwe manso ina ye nkore ya be fa manso se ye bibia ye no odo kwanso nti ne obi anya na dwun se obeka entam na wo ya de anya nya ka chi wo fianso ti ade won timi fa so ti ye hwemo nim se na de e wo se bonko a ye firi ha ye nyina ye ko bosi se bonko ayo se bonko yo
said the work and me did minimum say money abrantia and chakra no be yana name din komosia motuno for na ho brasie ni de ene na dwempa enkabo mu enom ne ade to re bi bebra ya yewurata semo pa ne se media konwe yi hye onse kohwe na tutufie prempuntio na kanipa nyina bom obu ho nya bedisi apɛ sebe ono ane ma me nua makora no yɛti bebre na yɛ manso bi wure mone na kasa sie se wo be ka kromu obusua fie ni ade nyina bom kama lukura se ni wositie dada ni school na wako edu sabe obi akura nkanche na yedi ka yɛ 24 dada nti ono eda na dwum oti ase nyina odo nipa dada yo opekro ye sanu oti ise kibie ni no se oni we mi hunu ni saade ni bida yo ene mama nana yeshia na punte sei ene de mje eye ni ji nko a mo asiti Kama chama yo edas na yetie bibi kakra na wenum nyina obroni beka se eye records afi daachi bie no ne de ato ho sabre ye kona ni mani ebu kotodwe sese de menya kwa de misa no na minu ankanto na daachi no ekoba se ni wure fumpo de akaka no so wo kan so ana ye kai sa na chese se de yewurade kuro na hye nsa no waye ne sama yewurade ama ye no ahia bio nuba mpacho wo mensire mimisai ye ne aye hia monten so ade ye nim wo odama mfie din de sei that's it from Kofi Jamfia me yo nura mfie ne ye be sei no eduana means 43 years oh we dey sokopa mfie one da ona nanu mani ate o mayade no odama na ba wo ben eneminum se yewura beka bibira kiro na nanom Otumfuo ne ayonkofo bi asafo ndemu no ne ade yehwe nim pa wo ba mi wo tieti kuro no ebi o haw kakre da ho se ye manso ampunti obi na eni ho wo tieti bi a wo ba ebi si wani so se ne awurade na nso da ye no nta wachi kuromu ne ye nyina ye nka ho na onfa enhye yewura ni monyam ana that's it no kre mje bibia hyase ne na wie no sa asomdwe nimu a bibia ni ho a eyeye ti the mission is meka mabusua bom ni aye busua na nipa baako is ye fun kromo ade yenye nka bom no a bibia ye pese susu a ye pese adwene ho ye pese ko ye nim ye de bia no nka bom na wo ho ni te fa wanchi ne bia ama betimi ama ya hwe na ye da ye nimu e pese ye no nyame ne nananom so ama ye ho de ntumi nyansa a ye betimi bia na awie pay ura de do animu pa ebi ni sei edam animu ye me busua nka bomu be baba akose fikrom ye fokrom ade na ya hwe ntoto ye na nioma ne japade na nananom bi gyae ne nso ye hu kwan ye be fa so ye be hwe so yeni abo ho ban na daachie bi a ye nso ye kɔ no ye nananom ye ofa asem ba wabo hu se nso ye bi di gya wo machi ura mpacho oye eja chese wawari ana me pacho ayo entoto fo na kakire film aba me pacho wo be se enum oh mo piafo wo be ma usipi zane ya ne sebe ya ebe ura na wadama yenti wabra bomu asem kakira wo ye adwuma hene wo ku school kakira no ne ade ana no kre in school corner se wo Anglican school from primary to the JSS no na secondary no me ko bi o Masaya na me ko wie no Asantehene State College to free one na me ko University of Cape Coast for a Bachelor of Commerce to free one na me to aso Masters Finance and Accounting am bi so am here say meet me a chapter na no we kan Ghana Institute of Chartered Accountants. Yeah, Duman's Organ Education Service. Okay.
Ghana Education Service my accounts are procurement and supply and Hona me was say me Ghana Education Service. Any minimum say I feel no someone on the Cassipa Betona, so how the day I buy told you create me do a home. May I nominate the Nawadia and then me Yaria in Shukran to Ayuran and say, in Shui talk because if you have a column say, say you renting and in the near Brenna Brum Ponomia and this year, say, I want to walk away you, it obey. Young women say, and then the over canon in a children video so, the baby be a Dutch America. A Cobase, Shimatia Bizo Babura, Yadikawa, a man how Nina Watinity intra. Didiana was so man for Krumu when you are. Sir, at your mamma, Nyinasinase, at your Nyinasinase, this year, Yanum, Bibia, Babia, Obia, Mistress, Untrain and Murphy. Na your mum, said Nia, Ficoma dear. Na Yanchi, na yam more dear, Dija, who mine. Na your man come money or Donner, send your baby bit to mamma. Nyinasinase, and I will read Edijayeno, it made him pum to a new coso, Abba, and my moonipa, offer for near fear, dear Huaton. Bumpy saying a number domina, and the mammas are more than it will be a success and money. Oh, Abuja, Adesia Muhu hanging nigh at Chuma, Nyinasinase, Adesia, Nene, and Benibeka say, a taggy, a tidden. Nyinasinase. A branch be an hondo, winning dear, was she an woman, no award dog. Ura, Emmanuel Kufi, Jemfi, Amayao, and Nananum, and Krumunina, Bushia, a contra Pamhoa. Ye, you know, see the neighbor, you and was CBB at Cherano. Na Enchakra, Ninkunya Deno, made you watch him now, yet the Bamamo, to whom you could fix you homera. Fication wona yenye sitwene no sisi ekrum Otumfuo bremponi Otumfuo bremponi a mededi ne besom so momme ahwe ho anim na atwema Nyinasinase fo yenhu se onyame wadom ye yenya depa yemfa odokoroye enkabomu ene akomapa ensom ye ho ensom ye kuro soma santeman na santeman enye krabehwe ye besa ato aso. Okay. Yane atwuma Nyinasinase assembly member ena ehia ene a special day e wo abakose mu Tutu na free assembly no abepie mu manhia ha sentia honorable wa ha no moma yemisa na no wanchem honorable yehia ye buru mira no ada ma din de say me din de sapon Awua Latif assembly member for Atwuma Agogo electoral area miama jakrum Nyinasinase ka ho bi yo na wiabre waja assembly ho manhia ada mira wasa bo kuntunkunu me da say amambo ni de ye nyina ya nim se ye ne ya nananom ene buman ti be se afe ni akire nie na eye nana Nyinasinase ya na ote akonwa so no okọ akura eja ene na ye wura daroma ose na na musini mesi bibi nkire no sa abane sa na wose ye nyina ye beta akire na ye kamakama sansa na nananom ta ya chi a na yetimi toto oman no bibia ma na ye kamakama enti ye nyina ba beta akire ama dwumadie na koso kama ya nan kamenten hu ni se assembly member no wa sorry di dwumadie bi asise so ndeng go beka se wote wo musiwi anya da amode no beba menso me na me ye abakra chipani ne wo me man tamo ni mikuro na mete so na wa wotutu ne ade abusua no ene abrante ne de ne ba no hu kwansoro nku bi so a ema wokra to ye mu ana me da se me ankasa na minchi eka ho esanse ohina na ote akonwa ne so a okọ ne nkrachi na oye meja me papa ode me ba wiase no enti yene nananu nyina na ye bibia kama ena no so nkire se ehoye me papa de mu nti na ahimfie bia ewo me mpesua so bia no me no mo nkita hodie no eye kama enti sade enketo agogo a anka medi akire no saa na Nyinasinase nso koya a o se medi akire na ehwe na bibia ekowa no nana ebe ede no ha pa wo Nyinasinase a ujuse se nana no ka ho na
wodo tumi taachire wo pre na ban mu ne ba ho a kene yanke nya ebebosi edawa no ase ade a eha ye titiru pa ye kwan a efiri makro eko agogo twede nti ade a ye nige pa se ohene ban ni se nananom nsia wo nkrotuo ni mu nyina no se nana beka ho a omumu beyedu na yetimi abo anamon akwa aban mu akosere ama ye kwan no etimi akfa ne ntuma pefra eno ne ade titiru pa da yakoma so enu firu ene ebewo na batwe kakra be ne beto aso ye school sem ensuo sem chese bebre ne mo kwan ne pa ne yade hiade pa yo ana bo ne yan ha menim se ene eye ni bre da san ye ni gie kese da ti monyo mo home na bre no so ni si twene no kigren ni nyina de ni gie no so so a e be san to aso enso be fa akonya so aboye wurade ba so se akonya ne toye no wa ma na nda ho anche sanse ye nyina ni Asantehene mu ne Ghana ma nyina sa akonya da ho cha de timi de ba afi nso ohene ba na beboa mampuntuo no akoso nti ye da ye ranso ase se wa ye ne wa no amaye Monica sa yada mo nso mase ene medwuma pa mo nso modi eboa Asantehene ne Ghana ma nyina ya me nhira mo uguso a ohwe Edum TV aha de beto ke menhia bia ye de so ene ye ne gisem atwema Nyinasinase eho ena onyame siesie ne de hye kama brante soko tise de ogina he ya enche mu ho no ode ne breye ne nyina de adwompa akomakro akabum ne apre kuro no yedie Asantehene yedie ene Ghana man yedie ntenche ye nyina be wura fikasiem ne asa ato aso abusia ene eye juada bo bosume ne de toso aduru ewo mfie aduru ene aduru ene dai Edum TV yasa bepiem owo te kokoso Otumfuo Osei Tutu abebio nana King Solomon na nyansabo akwade o te krawe ne brewe nwuma so ene na himfie ne ewo ene se na Nyinasinase a odi Asantehene nsem eye efisem ana wodi enti na Nyinasinase ene watimi abomoden aka eye etutuye fo nkonwa oguso eka ho nsem ana ebiem nkonwa ahodo a ahemfo ede manso bia bata ho ene wo mo nso a ese yesua ni esi wo ma hene nyinara oguso ekeka ho nsem nenei medemo ebo awramo asona abusua omufri Nyinasinase ewa atwema na sa abusua enene wo mo nso ede hye konkro ye besi no eye akonya so ewo Otumfuo ho no na meka se ene no obesua na ye besi na akonya so a Asante kasem ye beka so obesua ebise samredo ya abrante onyanye eye bema anaso onyanye obrimpon na emu se ofa Asante amamre ne amane so eso afna mu disai e de kire ye wura Asantehene wura na kire se eye nidin a ebeda ne so no na edimu enti se ne afoforo ehu ne se ne se ohini bi besua mbeka sa amanhene da bi wei oye obrimpon hene to Otumfuo abrimpon enene obesua e de akire otekokoso Asantehene ewura se ne medi kan ekan me se wonya nsa yenti mi frɛ no hene insamredo oya abrante na sa abrante ni din a nipa dodo na edin nim no ankasa efrɛ no Emmanuel Jemfi na oyobi a woye nkonta ene adesua ho nsem bebre ewo education ewo Asantehene ntem he ya ne maami nimpon enene mene no ebetwetwe enkomoyi o maami ono so ewo nsem bia obetimi aka afa eye nne ahisi ebekon wawo ma bebre eye den ana ono nko a ana eyi no so odi akonya eyi yenko ne ne maame adwoa amadowa eje enko twetwe enkomo maame mo akwa baba Edum TV ye no ene maba Asantehene wura nan so mo ba ya mama no kwa mo de abrante ene onyamfo ene ebe kire Asantehene wura so meso afna mu no nsi bibi nkire ni wura so obeso afna mu no de nkro akonkan sense ne fata na minim dada samo ya asonafo na asonafo nso de ye ka de anense mo ana mo nti se eja motikoti se obi anim na makra aboa ya aboa kwa do bi na mo asona wo eti ye nhia mu plenu nti da no se ba amamre ne amane mu a mo de mu befua mame
young Ninkum. One him ban and Najamfi. And I said, Nana Jamfi, ne, a brante Jamfi. Oba Jamfi, Oma, Omuya do dos. Me man, Omi and 9. A man, me, and not a mammy. Na Jamfi, and the toss of me, son. And the toss of Nana Jamfi, toss of me, yes, it's a man and one man, my penny, one a penny, and a bar of our same one of our penny. I me fancy. One of us. Now, over to me, I can. My back was some cacra, and the charity for it. Say, cry, and me buy no could mean to say it. Almost say, Nyinasinase, and then I can say, Nyinasinase. It's a D or Nyinasinase, a watch ma, and ne, ye bomohene. I couldn't don't fear saying. I couldn't. Ada ho be enfie kakra ensa na ye de nana be de adiri si so no efe nana be wua enso wono owu ye ne be se wense afi na ekọ wan yia ena se so adiri se ye hye nanan nti ye ba ye nana opin so nana ena we yen se ye nkope nipa mla nti ye kwa ye no na ogira ho ye ne se ye nana no wiye no wa le gina wo kopɛ bosia bai ti mun ko fa me nana no kopɛ bosia me ye de ye no embla ene ko fa no bai ti ko fa no bai na je wo ni tum sɛ ene dei wo mbla e fa no kotena pe ne dei wo me so ankyele no nti se ba asante amamra ni amanime ni se ansana ye be fa branch bi na ba ye wura ni mam na be si bia so ne de kai na kire komafuo nyina nti emra abusuani moto sensen enam se eye na wo ye ye nti ena sese eso di ade ana da bi we ye de hyekonkon ya wo se wo no di ade no ti abusuani tena bi ma na se na no wo fa na ne na minua pa nti ene ya maba yewura na so enne se na na hyehyem esitie e wo atwema Nyinasinase ansa na mba e wo se ye nana no ma e beba ha no se nana hyehyem esitie hye be na mudugu akwam enne mutumi bubu nana muhu se na na esuma yesa mba enane de enam ye nana adawoma wa mema yakwaye hu ne menyina ede na kwakire mpenfa akwakire ayenti ya wada no kwa na nka yese ko mbla ena ya wada ni maso no me yense na de na dwo de wo se wo beka bibi kire ye na nti se na usi kire mu no se wo komu bebre am ya ti access nana no no be ko school wa me ya ti access o ko school impoko e crutch ni mapa e ba wo masua sema ye ka se imputu be anu aye no atwema wo Nyinasinase imputu yo no de ono no na yenta tna me ne pala so ana ne yewo nti imputu ye de se ja no wa ka wa wi school abano na education aye na yi nyina nti they want said japadia beye dia man ne maame ene na yire mo de ene ni nyina nti munchini nyina ye nchini Nyinasinase ho atwuma bo kwada so na kwada so ho ne de e ho na me maame ne wale ye nti wo ya pepe kulum ne ho ne kwada ne ma ye betena nti se ene ye kasa kana na jamfie na obedi akonwan ho asema amafo bebre na ehwe ebi kura ebi nim so omni ne ko school nso na bakwasem mi de this year se ma me owo ba ne kan ho abakwasem kakachi ahwe se na bakwasem se na jamfi mu abakwasem wa wo ba no ho abakwasem enne adidi ato se ne ye di ka trame ka se kwada so e ho na odi ka ko school nti ayi kire ya na wo ye no sade ne ba Kumasi High School. Nti Kumasi High pa amrante he e ho na obewie school no. Nti wo wie ene so ye de ne ko edike de ne ko be ai bale kasi secondary school e ho na okoye adwuma nti e che ne sa transfer ne de ne ba efie kubi
na na fie ko bi school na se wa konto aso school abon masters abon degree ni bibia na emrante high school we de mo amudie ma enene oba abedi ade ama ade a ese odi na sipi no sibi bi kire Asantehene enu nene ebe koso aya ensai mu no se eba se obi esai a Asante anim ene amamre kwan so sa pepepe nene ebe koso a Edum TV ede ebe sommo se ne amamre ene amaneti ma ne yeko sese abrante obedane berima obebe fie afebe na aya ka ni mpempi se yenye yi ni se kimye de na kira ebusa na nyam die edu ewuruma dia kroma na obedi wo manyi so modi ma so totofo ma enkomo beni fi wo kroma ne dia wo bia penase wo bia anya se kra na to wonya no ho asem nka na bonten na wo susu sa branta wa ko school se sensa da wa bo betwitwa no say wo ma di ka tonto no so ebi da tokoro bi mo ba say ne e ba so sra say no ye first pa na ntwa yiye no bo no wo ba no ye mpene ma ne ese enye se ba ko so bon wansa fe ye ni beba ye ho so no betwa nsama mpo mo betwa be no betwa lolu kwa mu ba to wo ma to ya de dada ya to nsama mpo wonya adwuma no Otumfuo so wonya wa betu asafie ene na so ti kokoro so ne kai o ti so ni adwuma ya Asantehene mu de odi nyina enye ye no abeto ntonsa ase adi enti ene obese mpanyimfo bi nsi tuodo matoa ena na jamfi maame ena e kan o se ne ba ne de enam bi atwa mu no nya no obe de mo obesesa enti ensase na mo amadi awie obese ya awie aka dompe no ko berere ho ore so beje kwekwe o de ko he afutu mamrante ni mabawa yati mantamu a ya dan suban bia bia ebia didie bi bebe ho ne beduru mre bi na nko basa na de wantwitwi aba e ba ni sem efia na wuwo wunua no ebi ma fa twitwitwi mina me ba na ekọ adenti na ye wo ba bibi sa me ba dabi ebra ye nya e boss se ni obi a ni se wonu a na wase e be ma bibi a ni won bibi a ni adenti na me ma ye ni se first pa na anye ye no ensase ton ne ye ni ba no wonu ye hwe ma ne ye sa ene mi am kwa ma wo no me hwe me kase we nya na wo be ya mi am ekwan be fa so me se de ohwim ne ni nua ba de ye sa na me ye no anti bono no woti afutuo ene wo hu abusuan no so e mo bra ye e ma no kura wo mu kura le ya ye mo boche wo bia e ma no ale ne basa enti wo nso ye nhwe e ma ne basa enti na ye so de ye timi no e betumi akasa akere no ye nyina ye ta na ti ya bere wa pani no wani ene wati wo kame wontimi nante enso so bad ya de ni nyina wonam say ye ba ne de da achi de no ye wonani da so ani nti ne yedi ne mati favuto ma mabu na omo nso omo wo mantam na suban bi omo dan na di e kire ebusuampo ne bia didie ben ne duo ne amfa ma omo twense kan twemma ye behwe favuto ma o de America kaka nso ni se we ablantie na wo koma bunipa enye ni edri ya wasem na kama ya ade a wo be ya wo nipa be ka dia kire ama wo etuntrasam ene ayi nyina nti medie kakra meka no se wo ya ba ma bunipa wo panini wo kasa kire watie na ya asomre ma no na daachi bi no mpanimfo no ene bia odemu besie bia nsa akonya ya atoi wani nsade a enya ade de be ma wo ya hwem nya nsa ko wa egu mu ade nya ade dia kana nti wo mu nyina nya abu se ndi wo mu suban bani na wo ma wonyai wu mo hwia wonsesa ani bebre na emi se mpanimfo no wote wono ye hwe wo ebe akora wo nantiem wadidiem wo kasam ni nyina ye hwe enti se wa ma wadwina nkofa no wa nsesa se wa na wo ha wo mame adowa eje bidase bebre
Arafo abrantie na naje awoye education awono ankasa ono nso obi a wako school wabo ne masters na ba se finances accounting in education wodemu befua ono enene obeso afnemu no ase bibi ede akire Asantehene no akire se ampa obetimi ede Nyinasinase a mo watwema kro no etimi akonani asene de na atim koso na hwe Adum TV abra yedi ensuaye no ho adwumadie nyina ede som we ya mo chiame akosua test Oh, you know, don't confuse things. Oh, you mean I'm not supposed to be that no, me and I'm in my bath. Hey, Kratty. Why am I so? Him a prep. Israel Otumfuo tankase kan tankase se biwe ya wole la somo no sompa maybe se manye we na Otumfuo tankase for action champion kan esi ni nsa Israel Otumfuo tankase kan tankase na iwe ya obe midini ne kan okra ma akire na aka akire ba na from anoba elia edmire neba Otumfuo ibuso Otumfuo ne opanye Ethiopia ya bless the day ku remember pay a war bay and me we a war bay na Otumfuo na ma chena chirpa esan so me so food na sande na me u India won so na mo so na kasa Otumfuo sabanya sa ofama no ko ofama wi na basmanya sa me to dance मैं ऐसा ही वीडियो आती है और पढ़ने और भी जैसा उसकी इंस्टांट किसी कंटेंट किसी से मैं फोटो मैं चलना पाई जेता ऐसे बेफोन नुआ Otumfuo nta Amen. A possible point. So Otumfuo kan tankase eye nana ya obe na suno na gomo no bai na chala chapa so flame no go and you know embo da suno kra amako samanya ni sa na mi da na chima na itu Otumfuo nta Otumfuo show time pese kan pese se mina na ne jamu ni are mina na ne yawo webu mina na ne kodosana mina na ne ajumaisena mina peni ni jamu ni are bewu so pare no corridor do so santemani sikeda ebi so ni sense so we na do so na mabre special na me ya so mira Otumfuo to sa fa na no pa ewia enumre anadu de so ni pa meba ni so ni yare se man fa no ko ni me say anso sikeda ne santemani am dan na chima mira the Otumfuo tankase
That's what the friend was here. Hey, what did they come on? Yes, I Orange,